Amanye se uko piem wo mrasebudwafi a won mo ba no dafo a wo ho e wo mrasebudwani mu no wo ye nsacha ye se binti na wasesemu ni nya na ye papa ngoma so opa ngoma so enye won mo nu dentia na emo se be yo na amekuo no e be fa de tampa efra won mu chem se 2020 abato aye to no enye children conference mo friendship mu kra ana enye bayila abrewadwo enunti ensemfu ahodo e be gya so de abontoa no won mu hia wo bi a woti ho abobew ewo saa ensem no mu na ensem no bi aye de first kasem amemwo ene ne ntoto ye ho enunti ensem komyasebudwafi a won mo atwintonto wo so wo hia saafo no a ebesi kasem wo ho nimde amemwo ntoto ye wo bi ene de keka ka ho no enunti na hu be hia so be hia saafo no na wo de akọ pretu bi ene wo ye nsachaye no a obi ti se Muntaka Mubarak Muhammad Asawase mrasebudwani na wo ye trene ne ho aka Yewra hana ijusu enso eyobia na wodi edonkuma na nimu wado so eho aka na ensem yi ababeto odwa ama ye de Dr. Case Atoforcing eni ni nuanom Kwame Agboza governance no mo eba ye ho nsem de ebebrebe bedema ewo Ghana mai emu na so won mo be nie won mo nya nie no Atoforcing afense ntwofo enhyiamudie ena wade nsemfua bi eto won manim se o mebon de huo che Ghana fo nya na no na Yewra Atoforcing se we kendifo ede madonkuma no mrasebudwafo no echem se ya si ye kan ye beka no krepa de a wono wonya woho awo mrasebudwafi ho sabe wonya kotofofra wo ba beto nsuo mu na afa nenani eba be ye no ntotontoto enutu ene nata a ewo mrasebudwafi obia no wonim ana sabe wono so wonya fratam ni sabe wonim ni benkum ene ni nifa ya twere to krata so a wotibe kenkan so a wote ase wo kyem so a wo kyerem yie ema no kofam wo bi ate ase na wasa kyem bi o se empanyi se mani wo ho ye bod dada so enam se mrasebudwafi ho wonya akoda wo ho na wonim domdodo no mu panyifo ani wona aka wonim donkuma ani mu panyifo ani wona waka ntino wanyinyi se de ensam nam se adwuma no be ye de ama no wono wo hu ni sakra wo se eye adwuma en wo ba beyo na adwuma no wono wanya mfama no ho wo ye de ama mrasebudwa de di kan wo ye de ama Ghana de tosumienu en wo ye de ama NDC ebotaye ne nani suade hunu atumi abamu asa enunti sade ne nuanom haru na jusu eni Muntaka bo be podwumadene esam fifire kire won madwe won nsu ehunu onim de ewa amanwesem Ghana ni wiase nyina hu sampa won mo enim de no wagigi se won Atoforcing eni awura no maka no ho a won mo ba be so sa adwumadie mu no won so be ye adwuma no pepepepepepepe ama bibia konkan eti won ma wo keka se aso ya abefo bi aso wo ko ye nche no wo ka ni pray enye pray fa se efi ho wonim ho tokro bia ni wa mantwe bia wa da moto bia ana aboso bia wo fie ho no nyansapo bia no wono wo betumi asane Dr. Atoforcing yentikutie no that our first responsibility is to unite the caucus. That will be number one on the agenda. Things of this nature happens, but obviously there is the need for us to show leadership, and we will do just that. Most importantly, I will focus the next month to tackle three things. First, I wish to first of all send a message to the MPP that the people of Ghana are calling on them to downsize their government, to reflect the mood of the country. Members of Parliament are in good hands.
We will work with them with due diligence. Obviously, we are not new in this house. I've been in this house for 14 years. I know the capabilities of all our colleagues. Some I met, some came to meet me. I have worked closely with most of our colleagues, and I can assure you that together we shall succeed. Atofo was say next month, Busumi bi no what the Baye Juma, but the Rukonkon catch MPP Aban Sagana for say Abano Sondo one teso, and who the Quembia so obey. Now, what was one on what I'm saying? I mean, any depending ye. Haruna Idusu, Muntaka, any Nuyanoma, one of my best yeno. A what I will do a Nimilcadie, now the Amano. One my yet Juma so Juma today, a Juma, a day MPP, a name Rasibijano, a contain pa. It was a one of my basso. It was Jenny Nemu, I can say, Piao, Haruna Idusu, when they would also be a Juma, the one so a baby, at the Atwaso, Abua, and DC Negana mine. I have held fruitful and positive conversation, in fact, frank conversation, with my senior brother, the Honorable Haruna Idrisu. I commended him for his admirable leadership and stewardship when he was granted the opportunity by a great party to lead us. As leader, it will be my duty to represent our collective goals in particular, with an unwavering dedication and most importantly, with high integrity. I have no doubt that with the support of the entire minority caucus in Parliament, we shall succeed. May the God Almighty guide us and bless us all. Well, say, Ojidipa say, Mrasebe fie mu donkuma no afemu no, emwa wono ede bema wono atenatena wono ede bema wono ensa wobetene ede ama wono no, wajidi se enkunumdie ebeye wono mo etia. Ebusofo ye to akase ne so ne da so aginamo ewo NDC amoyokuo ni mo ene nsam hodo a efi ekire eba na Abrantie Samuel na te George ena ye mrahye badwani a wogina ma adehia wonom ewo ningo prampram abato mpesua so na wotwi mu NDC amoyokuo na gina ye wonom esiye na wonom e kire se sei wonom aye nsachiraye wo maka nifuo mu no eyade a okire mu a na nka wose national executives no wonom betimi afa kwantene ne so ekwampa so aye sansa kire ya enchini waso de ne ye hui enya de ebesie na wono ekire mu a sa process a wonom efa so na ka ho bie ama sese enipa nheda nte wonom ho ase consultations ahodo ya na wose ekoso no wogiri ye pa se eno ankoso ni nyina nti ena ne ye tie na Owura Sam George kasa na ja wo che se je nipa bi wo hodo ma je se wono se ye hwe dipa nim se ne ka ye hwe kru ni anim na ya ma ne mo enti wotuoi odi na agwa na so na ade a wo ye ne pepepe won pa sem bia na kan wo kan ena wo twem se Owura Johnson asiedu nkatia ye wono na ye twerefo na mpo no dwomtani pani edi ma NDC amyokuo no nanka hu behia pa se agina ye omusi ye no wono moto omobo ase ansa edi kwa enkrata so esanse okiremu a kakra obekai ene se Ebra January boswe de toso enan NDC amyokuo no eye nhyiamu ye di kan wa fi mu no wase wonom nhyiamu no mrekopie mu se kwan be kwa na wase omofa so na akandifo mrase de fie no bia wonom pa wo ma na so omoye nsakire bia wonom eye na omo kireche mu kra kire se ene se ne wiase ma nyina omo yi omo nyoma no de ye no wonom fa so enya bi enti omo ye ne se eye kokosoro na bibini a wonom be kwa kotena se apaw akandifo no saade na omo de no be ye adwuma enti omo ye ne se ne saade akokoso ni mfiase na omo fa nsem ni nyina engu nkrata so se bia betimi aye mra kwan so na wonom so atumi de ye adwuma nanso wo so wo bi ntumi hu ne esi ye ne ne akwakoyo eno ani so mo hunu yan se ensema yen kɔ krata so no empanifo bi afie ase a wonom ede ye adwuma wo se we nyina yade a emwa esanse ye kan so okokopie mu e senior high school krampo a ɛhɔ no se ye pa obi se ni ba kɔno me ye boys prefect anase bi adane hall prefect anase didi bia bi ɛhye wonom ensa ɛhɔ ye mfiti prekope headmaster entimi nkwankɔ hye dam na watwetwe krata so no aba no hwɛ dim a wose asomasi wona be prefect e wa hanum say wona be dane ho prefect wona be CEO wona da bi ye nya ne sa wo se e hompo ye senior high school ye school no say manifesto ye adwuma ye ma kwan na nipa ko no abecheche ni nsemo wo ba de na betimi ye so ho ode nhwe ye wi ya to so ba enti empra he e na emra hye bedefia na asamanyo semu no wo bi betimi aka se wo de tumi ahye ne nsam ye ne wo pe wo se we nyina no ya de e kwan bi so no asannuoma atachew kakra ni
nyinanti na ehia se nanka wose kokoso no engagement ahodo bi ekoso no wono ye ansana wono matime di edin na post akire babonten enti na de ye huni hoye ne apotwe ene mentime ho ase nyina no afiase a ekoso ewo mmea ahodo Abrante Samuel Nate George yentie no. There are two things here: consultation and engagement. I have heard people from the national executive that they carried out consultations, they mentioned names of people who they consulted and all of that. But we are the individuals who are being affected by the decisions that Abaka has taken. Were we engaged? Absolutely not. The issues here border on what engagement happened with Parliament, the institution itself that will be affected by these decisions that were being taken. And that for me is where I believe that as a political party, we must begin to think hard and very seriously about. I remember in 2021, when this parliament convened, there was an attempt to change leadership and issues like this happened. But in that instance, there was consultation and engagement with the couple. And based on the engagement, people were able to spill their spleen and state what their position was, and everybody was heard, and there was a consensus position. At that instance, we agreed as a caucus with the national executives of the time that we needed to codify the processes for the election or selection of minority leadership. Because yes, I agree with anyone who says that there is nowhere in our constitution that it says that MPs have to be consulted. But there is nowhere in our constitution to where it says national executives will choose a leader for the minority caucus or for the parliamentary wing. Any eti ye Abrante Sam George and wakasa ya wachiremu se esachire de edani adaba na wose wodo kra bra krata ne ba bontene na ohunu bie sankrofo keke edisem nyoko na esachire ye heri na idru so firi ho ye de ato force na aba no wote ye no office eye fake na onim se ye se ne social media ne mesi kro ya kosi se Owura Johnson se edu nketia ba bontene be ka se ai wono akasa na twere krata ne sahase ansana ojedie ni nyina no kire se ekwa biso no asem panifuo bi di pa bi asese fa wodom nsem no anhye da amfa na potwen ekoso enti wo besere pan sense akye nde obetimi aye na emom mo be ya wodom mfa kwanten ne so sebe ya enchi no ahyew enso de akiri abusuafo ye da so chia NDC amekuo ne nsensem so agya pagyi so obofo ne de ne nam ho apaso ofuna abaso na ye die nanu na yano ene Asawase abato mpesua no so na ho na Muntaka Mubarak Muhammad akra wodi dwuma asem la sebetwani ono yankwa agege yankwa no bia ka no enye wo be wo so ne etat sa ayi tape bia ne efra no 92 yibi eno so ebi ka no ho ne jeans stone wash ese no awodi be pia so ase ewura na dai wo so yankwa agege no emra sebetwafo die no ebi aka me eti se ene mo antibidin bio se chief whip a na di akwakosi ase NDC empanyifo se yenum onma yensesa na efiri sabri asem no ba beto dwa na so asefo nte wonmo aseda ama nu akra wonmo ko wonmo atena yemu asantemantemu ba bia NDC edenchire kase ewo no ama wonmo hye ka akoba wakwemu a bomumume ebidwuma wonmo to ene se ye kukuro mponie na ye besoa ebiso nipa da sani enyia ye ebiso ye de wakohwe nkwa afede wutuye akohwe owuo nipa da sani de sala o ne tise adwumi de ase adwudwum a na wono mo eto no sa no na twofo edema Asawase abato mpesu aso no eye mujis madi wode atudwa na wode adesede edema NDC mpanyifo a wono kɔ nakra na frapa ewenye suma enimu se sumie ma adwene omunkoda bio omunko no omunkoda se edu se osumie ni so a miamo osumie kese da na asoda ya foforo na sa kira wadwen mo se sankrata se asem no mo na mbeka ekura wo se maka enso menwe na mfa perepere yo ani asomdwie emfa emra na yenko nyentie Asawase fo nsem wo muka se NDC fo nkoda na omunsa anwene ebio. We are yet to come to terms with the news as to whether or not such decision is taken by the Functional Executive Committee, of which both Haruna Idrisu and Honorable Muntaka Mubarak are members. We are compelled to come to the conclusion that the action is undemocratic as it lacks proper and wider consultation. We are by this statement requesting the party to withdraw these changes with immediate effect. AGYENKWA FM
Emujis Madi wa yino ye trofo panyi ewo Asawase abato mpesua nso nsen trofo nhyem dia one mo frɛ ya na nsɛm wɔde to NDC amekonu mpanyifo animu na wa ma no no akyi no na asantemantem dwenkyani de ema MPP Augustus Nana Kwasi Andrews wɔno so bra wɔno kɔ ne denkyeremu anase NDC amekonu atan ye wɔ asante mantemu no wɔde wɔno fɛ so wɔde to wɔno nim sɛ ensam a wɔn de aba bedan ni nyaan sabe wɔn fa hyɛ ni botom ana wɔn kyekye mfa nto baabi obepia so de akwa akoto mpanifo anim sɛ sɛyi ana Asawase NDC amekona chitafo wɔn mo ɛka timpanyin hwɛ nka ho asɛm ɛfa ma wɔn mo wɔse wɔn twa wɔn makoma ɛmfa nto wɔyam na NDC amekona de mra ne nhyehyɛyɛ ɛna ɛyɛ adwuma wɔgyedi sɛ kwan bia so no 2024 no tumi a wɔn mo hwehwɛ no ɛbɛyɛ wɔn mo dia de hia enkabo mu kroyɛ ɛne asomdua ɛbɛba NDC amekona mu Augustus Nana Kwasi Andrews yenkoni nkoti ni eje kwaya yen na ayebeye adwuma 2024 ebe di amaye ni eje kwaya yen na ayebeye adwuma 2024 ebe di amaye we aye Augustus Nana Kwasi Ebusuafo yɛda so egyiremo ɛwɔ NDC amanyɔkuo ni mo ɛne ensɛm hudu efiri mo ɛbɛ fiti bra krata ba abɔntene ya wɔn mo ɛkyerɛ sɛ wakandifo yɛ ɔmrɛ sɛ wɔgye fie wasa kyerɛ mo no ɛne amanyɔkuo no emu ehuru sɛ to wɔn eka bie wɔ mu wɔn a asom amanyɔkuo ni mu wɔn a sesi ya wɔ mu gu so som wɔn nyina da obi akyerɛ n'adwene kyerɛ sɛ ebinom si ne kwan so ano no ebi nso sɛ amfa mra kwan so na mi kɛsɛ aka ne pani a wɔn na yɛ twerɛfoɔ bɛ de akyire ɛwɔ NDC amanyɔkuo no mu ɛyɛ abranteɛ koku anyidoho na anɔpɛ yi ompɛsɛ so te sɛ adwumadie so no wakasa edi afansa kyerɛ ya NDC amanyɔkuo no ayɛ hom na ɔno deɛ ne nsɛm a wɔka nyinaa no na baa no watene no Owura Johnson esiedu nketia ya wɔno ɛyɛ dwomtani panim edi ma NDC amanyɔkuo no wɔno ɛna ɔde ɛhwɛ no so ya wɔkyɛ sɛ Owura Johnson esiedu nketia wɔ ho wɔyɛ kanka bi ɛwɔ NDC amanyɔkuo no ma wɔka obi nka bi papa yi ayɛ huruye ya kyɛ sɛ mogya mpani tiri mu da ba na wɔba nyinaa bɔ ne nko a esanse pa wodi sei bosome ba ko pɛ entamu nie obaaya wabɛsa kyerɛ ne mem kyɛ sɛ wɔyɛ nneɔma basa de wani abota bi so tu wɔ mo ano aduane agua wɔse nyina no yɛde ɛhadwene yie paa na wɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛpɛ nipa ɔyɛ nipa bɔni wɔyɛ wudi ne tirimu asum paa de a Owura Johnson ɛsɛ du nketia n'anim n'akyi ebi ne hɔ no mo esanse wɔse papa ne hu ohu papa ne yɛ adwuma ehu wakɔ ɛsɛ tima kaa kyerɛ sɛ nnua gu so wudi n'anim ehu wudi n'akyi ehu wudi nkyɛma ehu ne bebia da ehu enti wɔse Owura Johnson ɛsɛ du nketia deɛ wɔba aba bɛsɛ NDC amanyɔkuo no kora ɛwɔ sɛ mpanifo fiase ɛmo ɔmani ɛda hɔ no mo abranteɛ koku anyidoho yɛntie no since 1990 there is a buy because the commercial buy Kofi Potofie buy elder Fuka buy yantis and then Johnson Kwejua Seduketia now no December 9 and yet to Obama no Musumi Bakupe you have 4 years Monday only 1 month what titi party na fans Kwejo baby alcohol to me sako eko sanito but wait here ube ferry ube no one kasa umuja argue one kasa ona our Bible the wicked that eat their own flesh and get drunk on their own blood sad the situation we get Haruna ni Muntaka Muslimi from the way you are every front bench you are sending a wrong signal to our Muslim brothers again wickedness and I know how dangerous he is how compared to with dangerous very dangerous it's my opinion of it it's my opinion that is a dangerous and within 1 month what that is creating a lot of problems for the NDC it's in Minia they are praying for the bonfire and say of Yakwa but I said it and Nimre victim Eni eti ye koku anyidoho ena wɔka ne sɛ Owura Johnson ese du nkete ɛda ne ada ne brebetwam na wase de ɛkɔso no yetufu na sɛ wanti akwante ade enti wɔhwɛ yie nye saa de ɛkɔso no bewiase ɔbɛfɛde nanim ebegu ase papaapa na no akyi no wɔtoa so ye a wɔtwem sɛ ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ ye a wɔnom nso ɛna NDC amanyɔkuo ni wɔn da no ye a Johnson ese du nkete di wɔnom anim no sɛ saa na wɔnom ka sɛ abato a yɛkɔto no mfie mpenu no aduonu ɛnan wɔwɔ so mo yɛ nsakyerɛ na timi abɔ no madi nkunim di a na ne nsakyerɛ no wɔn mo nyɛ mfa baabi a nsakyerɛ no mo yɛ di a na kyɛ sɛ kane mampani John Dramani Mahama eni so no ene tu franka ɛde ma NDC amanyɔkuo na embom no wɔn mo ɛma Dr. Kwabnadofo entu franka ɛnyɛ mpae mu ɛna abe a me kɔkɔ anyiro ɛna me mpae mu no ba ɛna me
but you say that is Sakai. Yeah. When the first time I hear you, because you didn't consult at the end of the day, you see MPs leadership. MPs, who are the key players in this game. They say you didn't tell them almost in the radio. You didn't consult them. Asawase since 1990, Asawase has been loyal to NDC. Muntaka was representing the region. So you know, one fan to be Amba embassy. It's an area kind of Ashanti region, the biggest voting for NDC for a party as a region. That's the message you are saying. Secondly, Aruna, Omu Muslimi for. Yes, my NDC, Muslimi for, Omu Liabro, and NDP for Muslimi for, Omu Farmer, about Natalia Farmer, and a young Kasa, the Muslimi for, and the look at you, young Farmer Muslimi, Libya, and the someone. It's an area kind of, I don't know you are made by you. I don't know I'm made by you. I don't know you may be. Yeah, water region, what's your finance, at the forcing, and in finance, when you financing, deputy leader. It doesn't want to elevate Abeji and minority leader. Rather, when Timothy water region from deputy minority leader to chief whip, I got to the book there, we are not going to face it. We are Munya vote, Tamupanya Yamupe. That was the election is about economy and finance. I didn't get that was it. And the Katia Mahama, on clean sign, you have to do phone call. Because about economy and finance, the Mahama is don't talk for the Kabadu. AGYENKWA FM. Abrantie Koko anyi do ho ene ate ne kana ekwoto de ne bodwe pani biribi atwam na wone na etwerefo abedi akire ema NDC amyekwa no achi no ena ye ne Dr. Tony Edu wono so leading member e wo NDC amyekwa ni wono so kasa na sene ne buasiafuo no nyasam ketoa ne kokwa pai se ta ema nsem a wakeka no wose wono ma mudi NDC amyekwa ni ma wo mo piri kukuru ahwe ya aba ne yenkonkoto no mfie mpene aduone na abato do kra wo mo hu bi no mato bi papa yentie no Muti akura nese ya lusu 2024 election. NDC leader be na obeso babu. Fifi Kwate, NDC national tower. You are very stupid man. I said it. Yakubu Kodel, Ketima Banka, NDC general secretary. You are very stupid man. Fifi Kwate, NDC general secretary. Kwate, you are very stupid man. Change the Dambanza. Muya kwasi ya fo duru waku. Ya katiramu. Wallahi, say musi. Muya durabu da kwako. Go NDC national. Tilina head office. Muya durabu Koko Guo, wallahi atira tise wa kitwa ekwan. Mube munkofa Usama bin Laden troops akogu NDC regional headquarters. Onkwasi afua. Wamu amu pese ya baba bobia. Wamu onkwasi afua. Chegu banza ya duru waku. If you quote your father, stupid man like you. Ebusiafo enene dia wade nsem wom ene eti ye Yakubu Tony Edu ena ne buafuo chese papa no ha de asiere de ebe ye dem pa so betena se medwedwe be ho adidi ena wakan ye a wo kyerem se akanifo no mo adwuma nipa bi ye a wodom ese amanyoko no wodom enye ahwe ye we nyina ye nsem a esisie e wo NDC amanyoko fiti brand penifo de nkrata ba ye o ma kyese wodom ye nsakere o ma kanifo mu no o ma mfa dwinkyere bi ene de ato edwa Utie pem to beka ya AGYENKWA wanzo 1.0 kasafije su yanto aso na yankɔ yanim West Africa Examination Council yetwentia kan WAEC enu a wono bo amanye se BC so hwe a ekɔ so ma adesuafo ebe se mpem ahenum ene akire akɔtra so ekɔtwe ye no wono mate ho nyinya no se wono mo wie ama ho nsensem no aba betodwa ene yebusa wono se na kwa be na nkura befa so no ahunu eye ezɔhwe ɔtwe ye hunkunumje no so enche kura no eye kropon adantamu ne mensia ahodo nwumasua aso eye wowo mu no won be pia so akosuku ahodo ni nyina mu ama Ghana bofra bia wonya akwanya akotwe BC no watimi akɔhwe emode ma woboye na mprepre de ubetimi akɔwa ekefo won website anasa abefo entente video so na no so akɔhwe wowofo ohwefo ubetimi ede oba no akɔ ama bibia aye fanfan no nra no mo bo saa amanie na won mu chem se enkura be se dwoso me 773 de won mu enso hwe a won mu kokotwe ye no ye twam kura ehu masa sisu bio wo mabla bo no apem na enkura be se nso so obufra nkura school mu na ba ya na so won mankasa ene flifie se won betwe won mu so we no enso ye twam adani a wo mu de tetefon ana mobile phone examination ho ene bia no ma mbefre wo mo sedie wo mu a eninim eno mu che se schools be se ahenan eni dunsia bi wo no so ye subjects ya wo no ye ni bi wo ho a wo mo de tabon atoso a wo no ahase eye mu hwemu zanzen koda no enso de no ma bi kokɔ bra no wo no twen so hwe no eno ma ni bi
ɛyɛ krata obi wɔ hɔ a wɔdwe ne sra ho saa ɛhɔ kyɛ notebook ɛno ma wɔbɛdwidi agu hɔ ɛnyɛ asɛnketewa saa na wɔn nyinaa no mu hunu wɔn koraa na wɔn gye sɛ daabi yɛtwɛn nsɔhwɛ a yɛmfa no wɔn bi ɛte sɛ ɛnkɔ ɛno nti wɔn kyerɛ a ɛno so ɛho asɛm wɔn ɛbɛka na wɔn sɛ wohwɛ mu a nhwɛmu a wɔn gu so a wɔn yɔ no enya mɛmɛ tɔɔdi sɛ bi a nkwadaa no wɔn afom anaa wɔn mfom yɛ gye sɛ wɔn de nhwɛmu no ɛba no awie yɛ wɔsɛ adesuafoɔ bɛyɛ sɛ mpem ahenum aduonum emienu ahenu aduowɔtwe 552,288 candidates ɛna ɛkɔtwɛyɛ nana mmarima ɛwɔ mu no ɛyɛ mpem ahenu aduoso nsia ahenkron ɛne aduokonkron 276,999 ɛne yɛ mmarima ɛna mmaa no ɛyɛ mpem ahenu aduoso num ahenu aduowɔtwe nkron 275,289 ɛno so ɛyɛ mmaa ɛna wɔn mo ɛkɔtwerɛyɛ sɛbi ne nipa ni bi wɔ hɔ a na edu baabi a wɔn mo aso ɛnhyɛ da ɛnte asɛm a wɔn mo ɛkɔkɔtwerɛ bie no wɔn mo so ɛyɛ aduonum 954 ɛna sɛbi wɔn a no wɔnhyɛ da nhu adeɛ yie wɔni ɛha wɔn so ɛyɛ ahenan aduonu ɛnson 427 na wɔsɛ wohwɛ mankodaa no bɛyɛ sɛ mpem nan ahasa ɛne nkron 4,309 deɛ wɔn ansi hɔ koraa ɛwɔ yɛ ano so ayɛ kefo mo fa mo nso we wɔn ankɔ hɔ na ne nyɛ mu no kasamafoɔ ɛde ma yɛ asɔyɛ hwɛ nwoma sua so yɛwura kɔsi kwaten akasa afa ho yɛnkotie no. Our view is that in any arrangement, particularly in examination where you have human interface, obviously there are some of these more practices, issues of leakages and other things that you may hear. And of course, there are some that genuinely your responses or interventions may not be able to resolve them. For instance, let me bring it to a very broader perspective. We have laws in this country, we have the police, we have the army, we have the security agencies, there is commission of crime. But how you measure our commitment in addressing some of these challenges is the interventions that we brought through serialization or serializing the questions that students are supposed to write. And so if you recall, in last year's BEC, you never heard any instance of leakage. But of course, there could also be more practice. More practices, for instance, when a student have succeeded in taking a phone, you are unable to say that the fact that such student was unnoticed, such students must not be, go through, the proper sanctions. So yes, for us as the Ministry of Education, we've brought some level of interventions with regards to serializing questions to make sure that we sanitize the examination space. But Ghana Education Service and Ebusanfo yetu akasie ne so na ye call second hand dealers one association one more kasa kire se obo sta aban ne sense she bia da ye odi gu akwam se bia obebande se mu obia enkra appliances ye use ye second hand nyoma enfram no ne mo man Ghana mu no aban ne man so ha onyai esanse wo yesesa e de o how pan na beba o man ne so na one more kan o mo ekyirem se mprimpran ye kasei Ghana han adwuma ho eden ye kyese wiase fa na nyina akra obi atese wadwuma mu empo Ghana bra ye kwakopam ho a e wa amafi wono maka se mfinhia be ye miensa ne kakra de anim enya de akoba so mu diska ne maya aban be fa adwumayefo bia ne nyina no krampo no edipa ba be wie suku atena fie empra he na sese adwuma kakra gya enkrofo ye de dwatwa wono ho no Ghana ban kasa ma bra nuoma wono mo kan aban ne kyerɛ sese Ghana wo ma momani anko ho a eya ye ball so asamo no ne nuoma bia nya bia ye kra ya santa ne Ghana ha no mu say kyese domate nkofo tete aso mu dem kra ye kra de ba Ghana ha emen krofo so to wosini nyina ne ye de a Ghana ya ye ngura wona ma mantwe ba bia beduru bia ni pay nuoma gu ho no ma enkrofo gu so enka apo a ye numu enchanse entre imbokiti kyese ni ma bebre ayon ne keka ho de ne tese ye nka kra eno na ba ne kyese da bi wor ma anya hwe yi e be hadwene yi pam wor mu se we betime nya nsunsuanso o nipa bra bo so esanse sa ayon ne kyese ketene ne keka ho ni nyina no eba Ghana nyina monkane no kwa efa so etwe no eya ne hadwene yi nti wonum efa so abra na no na association wo president ada wo mo ano owura Asare Daniel de sere ato abananum se abanu sie gyina ye se ebia ne wo kraba no wo bra enya de ebeboa enti abanu hwe na onyai. The position of the Energy Commission is just clearly executing its mandate, which is to protect and secure the energy used for
general appliances that are coming in. I mean, you would bear with me that these used products are basically energy guzzlers. When we say energy guzzlers, it is not just the idea of an appliance being able to consume power, but over time, clearly, the use and the consumption of these appliances will be much more higher. So there's what we call depreciation, and you can see all this all over, that most of these appliances that we have found in the market have environmental implications, they have hazardous implication as well. And for the Energy Commission, we are looking at how these appliances are consuming so much and affecting our grid. And this goes way into even economic, part of it. How much it will cost us to build more power plants to meet these high energy demands that are coming in. And so the Energy Commission basically intends to transform the appliance market. And when we talk about the appliance market, I was glad Dr. Bain rightly mentioned that regulations is the key. You need regulations to be able to solve this. And so what we are doing is not just to say we have wholesale banned appliances, but we are setting up what we call the minimum energy performance of these appliances as well. Any eti ora your friend Daniel Asare wono and second-hand dealers association where one more president here or that one more ano and a wakasadia de sre ato abenen ma cheche mu ni ntia esese abana ma kwan no mo kra no ma efri amonone de ba o man Ghana mo na eno achi no and president here ono and a guta mechere Ghana Union of Traders Association wada wodom ano Dr. Joseph Obey wono so di bi eto so ya wo twem se obekoso asese sansema ekosue empenifo nsi hu nkonwa na wodom enso na sense o medikan atena se e wo ho a ankwa nkosia ganti ankosia ga no abana kase ogina saa yoso na fe wa bra nyoma de ebo man Ghana mu so a enya de ebeboa enti wo hwe nim se ne menim ya no empenifo hwe na enkonwasie enkoso. We have to use scientific methods to determine what is good and what is bad. The fact that a product does not make it whole, does not make it good, and the fact that goods are old or second-hand does not make it bad. And so we are calling on the Energy Commission to use scientific means, that's standards and regulations, to sort out what is deemed good or bad, rather than just simply saying that once goods imported is used one or old, it means that it's unwholesome for use. That one is not acceptable. And that's why we are calling on the engagement that we're doing. I think we are not done with. And we are using this opportunity to, as a matter of urgency, call on Energy Commission to sit down with the second-hand electrical appliance dealer to sort out. Any eti Dr. Joseph Obey wono and a guta where one president and also de and some chrono be atoso extra ban say abana enhwe na ejinaya won masie no wonom entwen san so ansa de hyema ye gina we so ye twie ho ne atonkra ba ye ba e de mo bekọ amanonin nsem. He wants. What's the wedding is it? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima were you? Hey, malaria drew Lufat. Jama wedding were your hospital. Sister, where I imagine there, few hours to my wedding. No Messi semi huma yeshepe. Minkata was mikuniya. My husband is sick. Hey, Jama tornado. Na basi no yen. What's the water tested positive for malaria? No, na benti na one for ambulance na one. Ab ambulance. It's not a bicycle phone. Hey, no, nyasi phone. No, kick. Many wedding gonna me make up nina. Sometimes that's right. Nearest pharmacy. So wanna meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No ye na. Wanter. Mukuno china nenadi. A brand pa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want so day. No, donna. Man, no, you don't know. Indeed, malaria and to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesha ejede inkratoi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyijifo na namaji Hamedi sano. Dr. Amagashi na me kamfo di amount. Yade eya etunya de ote hamaka sano de hamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri nso ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so simanum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa
chinyente ne yakuma bonso nkronso ayehia doctor say ne ntontia waje hahamadi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor magashi akira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se me hne santamu me die bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor magashi ho na kokopɛ yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi a miemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani amagashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia Frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagashiana wama me ho adwiri Foligo capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 B12 ashimuma Foligo brama oxygen aye twiko yemuno eje dwumeje na honam nso nya hode a ehwehwe Foligo syrup de beda malt ne ewowo ne jema mofra Foligo blood building nutrients nso won pama benefo emikatufo ni obi a wayare na ho tono yankase FD ahwehwe sɛ gyedi nkwatu mu agya tum sɛ ye abusiafo edamase sɛ matwa ye ne agye aboafo nkrato aba amano ne nsɛm tew yegopie mu mo osikro buchi na faso mu a na wotwetwa mu no na soja aban ho amane sɛ ye French man no asafo be sɛ hanan bi a won mo wo mani mu no odwumadi a wobedi ye na aboaze wode aba na wieye eti wonsan enko won mu ekura mu ebio na enam se asum yebusa French man pani yewura Emmanuel Macron se asem a empanifo wo Burkina won mo kenie ne wate no so wate kura no a aye akika ene atete esanse panyi se panyi wie mate mante won mo nyamre won mo krata pa se ni won mo se do mo de mo watwen mu a won mo hwe ampampa mo sikro buchi na faso e ma na twe krata de akwa French aban se na srafo ahenan a ewo manimu no wo mefa won mo nko e ma yesa akokubusa no so ampa afede wo mo de krata aba am ye kura so ya de atum se busumi a ye besi mu no e bakwa akoyi asafo no afi ho na ntintintie nyam no se asafo no koi so won mo kwa akoboa ama atuate dom a won mo ato ahye Burkina manso no ko betimi ani won de abo ani eso wo mo koye na fe kura na bone ya wo do koso e wo ye Burkina man emu na Burkina aban abo amanye se wonu a betimi ahwe ne bambo ehun sensem eso enti French man nko ebi kura no a eno na yem se ka ho a amasa atuate dom ya akida ne azisfo ebu ofu a wonu edi woni etise prefa no eti wonu hwe anyu se hwiebe bosumi mienu nko de wie ye de na French asafo be sa henan a wonu ewo Burkina memu no wasesa wo nkuku ene won kaka na ko wonu ekurom yede ensem no esi afi omanfo adwatonde ene yede etoase wi a na yede adwenkyere no so atoa so ne yede kwa kopiem was Skin City Laboratorium Osibre na yemoa yenye brani ensiesie wedie no emawo senior wedie se yakoduro bia mu abamumu esanse hode wedie no nyaduru ho no ma ebe ye kama mi ka se wunhye danyini ye wumfie nkwa anim nanso ye hwe wedie no asedada so benkei abo adada emanwoma nyina ye basa ede ama mesro furniture mo Skin City ne yenye brani ensiesie wedie no ye beboa awurewure ni manwoma basa ho nyina no afiri na atoso trom ensansa enso anyini ya atiegu widie na ni stretch marks ahodo pimples ya agi wanim aboso nyina no yebeyi ede efo ebeche bre ni ahyede siesie widie no ede amaw se wo penku papa a wode besran sonso a ebi e wahye ho nti ebia na yefro bi de wanim aye bi de wanim jobo bi de wanim abekọ mesro begingu papa na fesra na ema widie no entoso kama your royal face mask or daily grains bronze natural and a natural restore de be siesie widie no mesro me kase ya no ye bia
atena foforo e was akoma mpon ene affordable housing ene edi enhwani mo bra hodom ne anyi bre na ensiesie wedie no emfamo efi utire so ekosi na so penchire mo bia na wafre 0248 936297 abusia na enipa bonefo adoso ntuko furu motoka aya pe motoka wo bambo no be wie peyo na ba bia wo kɔ no do be kwa akodu asondwe mu ama abusia ehu wo ne dwedi akwa akodi wo betumi yadi the say also nti ye kanfo swift go up at the amount se wo fie awia na abo nsuo na eto wo adwuma mu obi mfa wo banko school ma wa eye swift go up no na be download enye wo frɛ ya ntem password ne aba be fa ne do kɔ we je fie ni fie eye Ghana fo de ene wo no de aba ya no mu die wo fra ena wo mpini me nto gate mu ena me enye gate woni be ba ho so femfram usika mo ba fon ya ne de kɔ eti wo pe tasi na de wadi akone aba ama ho atode a eye swift go ena wo hia from 0302 90 57 50 77 0302 905777 WhatsApp eye 0501 64 7600 ofreyenia yebejos na me kan full lufa tablet ne suspension e de amount eye malaria edro enu nti e bia na waya de wankasa no honama ye hojo nyoma nheda nkwa yie wanum atoduani si won mado sa wo musa ya na wo bitigu so sa mesɛ ko hwo mogya muhwe ko basa malaria mo wadi bi na aba mogya mu dia na wakodwa so akoto lufa tablet ne mpanifo de suspension no eye motofo de no sɛ ne ani akono na ne mo ede no mo fra no hu a wo mu disable ene ehia eje enom na wonum adure so e mo wonto ho no mo da wonum na kyese watie sikinkire na wa na wo kro no mesɛ ba bi etu adure bi anu akɔ ho no akɔgye wo die do so puom na aduani akyerem ewo kewo mrom aka ne mrom castle ye ne wo mu ene di enhwani mo frɛ 0541268721 Abegasi spiritual herbal clinic or macro aka ne police aswenhwe ni mu pe na apostle doctor Abegasi say ene say yade na AGYENKWA mu untumi nko untumi ma say ye stroke ulcer inubone no nsabone na wodum sa bra obetu ase sunsun fam so wobeboa wo dan obi no waba beda wa de egu eje ofie sika obi so ma wuntu awo da ho ya de ama wo so oba na ase be ma eduabo ni nya no obetu ase ye o makro aka ne police house ehwe animo kasoa ye wo prison junction prison canteen ye ben won mo pa ye adwuma fi Eduada ekosi memedano pana wotwe kosi anwenu nsia Dr. Megashi ahomanini 0544 58 0936 0544 58 0936 Cambridge Senior High School was say yes you can. Was see ankancho say ade bia pese wo ye bia no so do ani kirem e wo Cambridge Senior High School a obaje ntete ama ade no obetimi aye no ohare so na was see ankancho say 2023 was see registration no wonum afiase ye programs ahodo nyina no wonum e kire e wo school mu hodo mo enu tifo obofa ne bre no obaje ntete e wo ngumasuo mu na emmoa na brabon so enkonkan was see admission wo hodo mo e de ma SHS1 ekosi 3 4 Samson vacation classes wonum ye bia pre SHS classes wonum AB e de ma JHS4 no wonum wo day e na boarding ti ba bia obeda obetena hua de how ni ho kra afi wo se ankanto se wo wase examination center etu hua de o school mu e ho na wo sanso atena atre enso hwe basa yam hihie bia nim e na nkonkotwe so hwe me yanka se atwam da bi esanse ho no boni de bia enkoso frɛ 0599267277 na Entrance University College of Health and Science na eto nsa e dia frewoi ho eyesuapon esron kokra wukora akosua de wo abodi e de bema wo no ba bia wo betumi de akọ na Entrance University College of Health and Science say wono mo Doctor of Pharmacy any degree programs ahodo a ekeka ho we to bi nkonsa no adwuma ni bia eti so opese wo de hye no ba wo yedu freni kese wo Ghana bibibia mu ni wiase nyina manu nkonkosua de wo ye ne kwa me kwa suapon no na ye de tam abo ano to wie suku a wo bia wo ye pharmacist de ze adwuma de eniwu na wa ye se twa ba wura no aduane de wo mfa nya hwe kura na frey 0509 086631 0509 086631 0509
086651 offer ye nia ye beje wo so na ye do ekwa kopie mu e wo PCA Free Enterprise wasi ankanjo se ebe designer perfumes any watches ya na hweye e na benya biem dan ye kase ababa wa abrante ye wasi so aya na ma wo ho empampan no enkasa emfa emawo enkonkofa perfume bi mfa ngu ho ema chese wutwam ogya ho a na eja eba be so atadiem okotena ka mu na nkrofo afiase ebo wo na enwansie na worom enwansi eba sa hadwini ye pa emmoa emma chese nkomotwetwe enkoso ntentem so afi watches ahodo ye designer watches all the tones aso na sa wo ba ye hwe wo ne hu say yes wo ne abie uwo kromo mesre frɛ 0541279167 na wonom enum ebim afi Royal Venue International Company wose enkanto say ebase ye kra nwema e de fro memu akoma no ne ana se di frem no ne abo man Ghana mu dia enu mu di mu ntentemam titiru any jewelries wose bi wonom ahwe ye ho enu nti emma awafue momfumani entremu Royal Venue na monkwaje mo de eba Ruby Stone Marble Stones a eno so bi wo ahye ho no mo eno ti frɛ 0541279167 on beje so na manpower no so odi mema asam edema wonu titiriu esanse ya na mema ho omobo pa so mo mema asam enkonkan ya wono nko na betimi edi wasam ede ama wa wo mema asam akofom wakoti nam nsanya de enkwamwa no ewo fom watenka eni ho no mo anampo bema no emoa etweka hyem frɛ 0547127731 abina chance service loans wo duma je kombo den hwe anim ho abosem bi a wo pɛ no bra wono be mo pi wo pɛ bi du sika ato wo pɛ sika sem wo futuo nya kwancha wono mo ede be ma wo be frɛ ye 0270 01 0026 0270 010026 na ya je oso na for the Glazes Spiritual Herbal Center na se sunsum ha nyina fa be dano na won so anoma ne wodi wani wo sunsum mo ono hu wo na so de hu na ba sa wokono adin e de ma wo se ne ha no tie bia no wo de fa bra be so ano e de ama ama fa hudie aya wo de na kira kwan pechi number 2 obose kwantempo no so frɛ 0245167857 New Engineering Works Masajo si yanka nche wo se moya company we yankwankre o air condition dey awie boy emoye bo hyehye o conduit droben no a mframa no namu ni mosi refrigerators ya say washing machine and then board ne pa frɛ ye nyeme siesie mframa o pɛ mo so a ye ne be cho brand ya ebeboa ye wa be pocket county ya sabia no hwe ni mu pɛ Kumasi girls wo frɛ Masajo 0246 480617 o frɛ ye nya ya bejo so afeni e de omanfo adwenkyere Isaac Paint Enterprise say wo pependi papa dia penti wo dan am ye hu say maami papa yi wani abie mantem wo de what WhatsApp eche obi a ye ne wo sa paint no mo sim paint obi oil paint DTM semi gloss satin eggshell flat waterproof paint concrete sealer and stabilizer paint ye obi crow from tipsy that imponu mu ene ye wo a ye adwuma de cham so ye controller house ka fam tia so wa for Dr. Zema 0243 97 57 56 97 57 56 0243 Isaac Paint was painting akukuda yo adwenkyere no ene de eto so na the rock ede de efrim pasetia ena wo say Ghana foi si anke hu ambom yankɔ benkrom na yampam sa MPP ni NDC amyokon amfiri ye so ho wo se sa titi ye namo ye be fa koso atremu atete sa ko se Yesu Kristo beba enti emi ani na ho no wo san se sa amyokon emi enu no wo se sununku bia ni mo nyina bekrom nsa enti enya hwe yie e wo mo ho na Ado Frank na Ado Shoemaker no manyi polo ase United States of Underpool and was say muni su de mo bo adwuma papa yeso ye tie mu ne ye hwe ho and was NDC fire we just dem so domini gomora wasre kakra e wa ha was wo chia yinya ne redofo ma me se wa was wo chia wo na Safahne Lufat Construction dedicate Meduma Station wonom any 7-member committee wonum nyina tonkrai e de free Abbas Old House Meduma ena Safahne ene ne dom e kire se eye na nije pa se reshuffle akoso e wo NDC amyoko ne mo wo se we bebo kwan e de ato wonom e de ama MPP ama mfiempinu ne aduane na ba ye beto no wonom e di nkunim e wo mu wo se nchia sonko enkoma ne catkis oma ena osika mampon eye lufat na Crespo e di frifufo no wo se nsacha ya aba wo NDC amyoko ra shebugefie mu no wono wo hu ne se eye nsacha ya ede amekuno ekọ nanimu nemum you do me I do you
ɛna ɛsɛ du nketea yɛ nsaa no wɔse pani to wo so bio na me ahyɛ bidwani wɔkyia wo kwasi awu a taxi driver ɛna wɔse good afternoon mo yɛ adwuma yɛso yɛhwɛ mo abrepɔ junction santase patase station hɔ ɛna wɔso onyankrompo wɔhyia mo paa ne adwumaden a mo yɔ Hilas Lassie go so ɛna wɔse NDC party no ɔmo pa ɔmo nyi ɔmo ahyɛ bidwa fonya no nkɔfa foforɔ mɛhyɛ ne ma enkosi aga MPP bebreki 8 no bibi kasoa na wode ne dia ban wo se John Mahama wɔyɛ bad leader opese wo say NDC emrahye bedwa no leadership a wo mo so ɛyɛ adwumaden wo se selfish Mahama Filippo etimetim SDA school no hwɛ ni mu ante magister hɔ and wo se NDC confused wo mo ni so abiri wo mo na MPP wo mo move forward eko mo ni mu a BOAKYEWAAH Faustina wɔyɛ corpora wo swami aposifo ata ye mu hɔ and was say AGYENKWA news wɔkyia ye no was ye mo ani adwuma pa wo boy abaso pa yense sapo mu nsuo corpora Faustina BOAKYEWAAH wo so dia wo de eba ye no na wei ayekudo asempa afanicha west and was great news na ye tie wo adum ye sa hwe mo pa ya wamponsa grofa himfie no so hwe ye efie no say NDC for pa omun ko dwidwi aka ne mampani Dr. Amenkroma ne naso omun nsa no omun pagya no fa no mra se Lazarus so free awufuo mu JJ Rollins omun ko pagya no mra se Lazarus o so free awufuo mu enkonkosi hwe ba wo mia na wano Dr. was say you twum omun ne beba be yo mampanifo e wo mayi mu Ebusefo edo manfo adwenkyere no afi kasia no na adwatonde ni nyina asi ewa ha ye sori nkonwa so na ya febo ye nchidom ewa kasiem ebie ko Joseph Kantanka ne semufo ensemi oso ne sokroje e de emaye obofo Michael ebo ni chidom Rashid Yakini the writer ene de ko Facebook YouTube ema wonya akwan eti ebie edo adwenkyere fa ho no ba bia wo bia no twede mponyankopon enkoso a na onhrawo na na ma ewa hanoma obo ye nchidom na messages ahodo no okere e de emayen asom for Brana Kasiremu, yede esumwo eyeme. Nana amabuachua. The president, ADUANABA, AGYENIM BOATENG. Yede munyina amase emamumo eniti adeshe. Yes, sorry, Jumedie. Twawoso. Odame kodua ewa hanum Daniel. Odami kodua Daniel waha.